deɛ na ɛfɛ ne sɛ mekɔ na ase sɔre ɛwɔ Pentecost Asankare baabi a ɛkɔto aba no nyinaa na ɛfɛ koraa dodo yɛn nuanom a me ne wɔn kɔntɛste yɛ ɛyɛ me nua Erika Mofa ɛna me nua Vice Ɔboɔ Ɔsɛe Kofoɔ wɔn nyinaa bɛtae m'akyi ɛwɔ asɔre ɛma yɛkɔda Nyame ase na ɛfɛ kɛkɛ na menim yie paa sɛ yɛde saa nka bom no a ɛna ɛkɔ na yɛde akɔ fesi NDC sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi abreki 8 no wɔn nyinaa pae mu ka sɛ wɔn de wɔn support wɔn ahoɔden wɔn sika ne wɔn nimdie nyinaa bɛba abɛtae m'akyi na yɛde ayɛ campaign no for 2024 sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkunimdi ebetumi ayɛ media na ne titiri no yɛ vice president his excellency Alhaji Mahmood Bawumia a yɛ kandifo ɛwɔ 2024 aba a yɛbɛto yi no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso ebetumi abɛyɛ mampani na ne pa ɛwɔ no mu a wɔde tae na n'ado danko akufo ado akyi ɛma na mamuo ɛbɛyɛ krahwɛ no bɛhwɛ no ɔno nso abɛyɛ baabi a na n'ado de kɔsiiɛ no ɔno nso abɛtoa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana yɛbɛhu amamuo emu nsonsonoyɛ because yɛdeɛ anim sɛ wode yɛtoto NDC ho a ɛwɔ amamuo mu a NDC deɛ ɔmo ano na ɛden but amamuo ankasa deɛ ɔmo nya ade saa but yɛnim sɛ yɛbɛbreki 8 no yɛbreki 8 no nso a yɛ papa his excellency Alhaji Mahmood Bawumia nso bɛba abɛtoa adwumadie no so na Ghana atumi afa ne ntoma pafra meda mo nyinaa mo ase